aha too much Ghana wahala jumedi ena wani egusu a wohwe musomfo muni aba ekesikapa ena motimini na ebusuafo se de munim ye nua bema eye Emmanuel Apreko adodo na nim ni se Ray Styles said ye or do na edi enim no enonom na ye nua bema oye eye pencil arts a je se o ba na se wodi chirepia ejiji eye animation ne de keka ho dia na abusuafo ugina wonum kase wonjiwu a wobedwiwu ene se wo hwene na so na peche se wo on draw wo hwene no nko a emma na ne fa kosi wo dem na ne wo de akai wo ho a yenua be mai ebe ye de ama kama che se wonya mfumso bia e wo ho nkase da bi me hwene asa ha no ye buagum wa managina obeye ne se de buagum na pepepe se ne se wuti abama obema na bam pepepe de ama wo ma saye bia emma ho na susu enede yam no kase de yenua be mai wonka eye atiasefo ehu eyeden ebiem na emra ni wo ensense mebebe circulate wo social media so no ni mfonyi ne artwork ne pencil art ni bi no ayeden aba abonti a ebusuafo mayama dwense me pese me ne mo soso eche eye ebie wo hwe eye dedi kan a wutimu se eye wa draw eye enkwada mienu bi eda eye ewo no se de wo hwe enkwada yi enim sere ba kokoko ba kutuntum na omunwi like so the wutimi hu se nipa no wa ya de na nkasa obi wo hono ma wo de be ma no wo be ye na susu wunya no krojen wunya no eye pepe se de tie na susu yenua be mai na wo bo ne hu emodin ye pa we ema ye hu se Ghana eye den ya hwere eye ade ebie mu nsoso eye mfonyi etoso eye abaye achese wono nsoso ne boyfriend asend no I love you na nani aye den agye so eye superb adene eye fe achese utimu se ye Lucy eye a talented person ewo eye wo mayi emu na ye free one ma ye abranti a wono soso ne ba ana papa ne ba tenanim na wo bo ne ba etie utimu se artworks ne die wo ya de ewo ho eye ade se nyame de kye no eye adoma chede nyame de dom no ebi de eye evangelism ebi de eye prophecy ebi de eye preaching ebi de eye teaching ebi de eye singing ebi de eye chese de keka ho ni nyina bubo ni nyina bi so ato asoma me a na nso so wono ne de yi eye de chese nyankopon e de adom ne se wonfa ne nsa wonfa chirebia enhye ne nsa wo de adom no so na wontimi enfa creative bibi wono so entimi fan draw bibi na ne nyina mu no eye wentimi antena asasofo asase so anche na chese amagana eye ya hwere wutimi se ya hwere eye adekase abusuafo mfoni ne de edoso eye oba ne be ma chese wo mo ware na wo mo hye wo mo kawa na maami ya chese ono ye ware ne that time wogina wono ase hwe ne ho wo hwa abusuafo fekeke se de etwa ede ekọ no we so ma mienu a chese wo mo ekun e wo sen kan crofo mo wa around wo mo enkonko patana so wo mo eyeden video wo mo nyina no wo se de mfonyi no etwa se de da so no saa e na etie ajese ba kukuta eye aboba ajese eye aposifo se asoja fo se hwanfo wo mo susu gina kukuta banners utimu sa abrantie no onimde onyamedia ade na yeden e de acha ne yede che na ne yede che no abaya a wo no susu wo sun de toso ajese chese wo binsa akata na no aflower hye na utimu se mi hu de men campo emfa eye video no maya mienu so aye na chese iPhone de twa wo mo ho ahia na wo mo elko na ba ku ni ti blue ene wo che ye nso mu ba na wo hwe se de entokoyi ekoso na ni nyina mu no watimi aye den adro ni nyina na wo hwe abrantie yi ne ebra wo ba be wo se de wo si efon ye ekoye na chese Ghana fo ehu a ya hwere ade bebre na abusuafo mama mo akakai eye nua bema eye Ray Styles ewie no na me kire mu a fe abusua Ghana enoma bi wo hono mu a ye to na sawram enoma bi wo hono ma ye ya entwe ye denti na meka sa eye ensemi abusuafo dane da wo bi wu wia se ye hwiri bibi wia afi na ye ba be ye nka ye dum bi dia manipa no aka se nipa no ye sei nipa no what sei abra nipa na ti ase onya mo ase de na wewe ye aboa no na
wonya emo arentina ya na toda ye nya atwom nyom na toda se ye nyom bi wo ho a ense emfata ye hwe ye nua ba eboni emra wo wu ye hwe nkrofo a wo mutimi dro no beto wonum wo mo mudi ni din twantoma wo mo mudi ni din anase ni mfonyi ye nyoma bebre enso abra na abaya na ti ase no wonya da support ni di free sa nkrofo na wo wu ye wo munya ne chefa ni di free mu ana adentina da ne da ye hwe ema ade pashiri ye wie ansana ya ye bibi ede afaho enkosi da ban ene bekoso ahwere eye atitiru enkosi da ban ene ye bekoso ayeden ato enoma ejeje mu saa enti eye nua be men emra na wo ye ne atwex onya sponsor no ho kro ne ba ebia nka yare abonu ebia na nka nyoma atutu no nka that time no kobitimi confine in someone aka che nipa ne sem o ebia we ne ha mi se ne ha ma nipa ne timi abo nka yare no enye den entimi didi ne mu enkonko drum pepe so a edru ye ema wo ba bonten ebebe sere ya nsana chese yetu anamon ewo ho enti dane e betina wo se enkrofo mra bonten enfo wo ma de sere de memetu eja ansane aboa wo manam emra ye hu se nipa no awo eye that talent na adenti na yentimi emboa wo mo abusuafo enoma bi wo ho no am ewo se yenhwe na yenhwe ni ye na yenye de yenye ni ye because ye ni ye na ekoyi a ebeboa ye yankasa ye man no na ebema yankasa ye man no ayedem etu eye empon na abusua Enfoni we bebeto abonten efa ye nuaba Restores ne artworks no ho no ma dodo na erehoye na so oreho a na nka wonim se that time obetimi abo nipa na wantimi abo ne se sa areho no wo di e de ahye hwan ebraso se mo ma ye nsori waka na ye wo ne pa bia ye betimi aye de abo eye enchirima ene wo mo ebo mukuta nimdie ene skills na mo ma ye nye emfa empo wo mo ewo mu se ye nuaba ma ide ye kasa ye kan entimi mfa no empa eye kwamu ebiem nanso so we ebetimi agina aye agina de e de aboa enchirima no ma ye hu se nipa ne sore na we hu se wo ye bibi e dan so a yetimi e de ye support no ama na ana also dwen ho sen for wa dwen share ebra e too much age your comment section ebiem like videos na share follow yen e we IG page @tumaginage_ midin e de APSC kapa makama dwen so for wa dwen che be ne di atem kwaso that's ne ye besane hia makramo. Too much GH. We did that say Japan. A break and Besame TV. Me share too much GH. The move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, the move for. Munko so show mo. No anybody GDB. Madam, I say love you. Too much GH. We boy what? Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. Me did the Isaac Ojampo. We between family the great tempo. Bring. One man come when you hear Too Much GH. Too much yet, too much. Na me so me I'm more fire.